ene anopei yada anida so nyina Nyankopɔn a okura mobrohu ene adoye edema ne nkoawa ne ne mfrawa na ase sa esanse di nyame aye no edoso pa empaiboy ehya ase ebenada no enura nso etoa so ena nanso ewurade aboboye nyina no asai ame abedi ehya mu ne diremu onyame ne kwafo enhiraka ne deeda amen meda opaninkase a oti adwam ase Opani James Bodu ene me branch pastor Samson agene boaten ene mpani e ka ho meda omu nyina asese yihia mu omoyi mi se memfa onyame asem emre oman Kristo onhira omoda amen yihia mu seya na esese yedi nyame asem etu ye hofo pa esanse braye brewo ewiase nyina ene niema ye famu nyina achi no wiase ebekọ na wieye sa ena wiase ebekọ na wieye no se onipa antima antenase na wa monobra ewo krisom ewo kronkron kwaso a se nipa kro no obefa ohaw ne amane a eni awieyem sanete nti ene message amede bre wo no ibesa metwe adwen sisu se wiase ebekọ na wieye kwasem nti ya na ye ka se atemuda beba nipa binum anyini se atemu beba dabi na wo a wonyini no ename wo hu se atemuda ebeba nti se wo bobra bia bobra ne se ebeso Nyankopɔn ni se de ebeya atemu ne ba ubenya enkwagye ama wokra Kristo mi anti ase da amen nti masam no matudin se atemuda ebeba na the sense ye hwe wiase a ene ba bia bonsam peso de wiase kɔ no a onipa bia usum Kristo bia no gise ubom pa yeye sa yasa untimi nya kronkro da ana so bi baji Yesu di na wantimi anya kronkro a hunu sa atemu da no a ebeba no wo ho be kire nti moni na ho na ba kronkro bra Kristo ka da amen se ewiase na ko duru ba bi se boni bi eni papa bia no otimi ye sanete boni bia eni papa bia no otimi ye ni se wukọ oman bi te se America aba se omo so boni so che papa nti se America baby te se shopping mall yakwatoto eniema ehia ya yedie ene de ye ho no okọ ha woni kwai se wo hye t-shirt ya twere mu se Yesu di ya ma wonfa mewura shopping mall ho na se ya omo ya nhye se wo mu biem amani pa dodo no asombonsam nti wo apesa asombonsam bia no bra bachi bonsam asubo obi wo apesa obosu no $10 na enipa ekogu ha wo mo ji bonsam asubo no na awre ho na yeni a yehie mu hai ada bia etie Nyankopɔn asɛm no
Epaboshe wo. Nyame doye. Opeso oje ye. Kristo kan da. Amen. Preaching nti ya manfo send video to breme pa. Na say agini di bi wa America e no send video bi breme. America airport. Oba ne ho ofe papa. Osi free plane mu a oko pass immigration no. Atade a hye no on shepan. Na oba no ene nipa bi hia no obi so mo say on pese o mo hwe ne ho ana na wayi na atade na ni bibia egu naked oba no omo damo nti sa o hwe niema akoso wo wiase no a bibia no a enkyere se wiase we nkwa na wieye Yes. nti sa wa ba ha na me kanya me asem kyere wo a me pa che wo bomodin se asema me kan ne no utie asakra wadwen yeba mpaye nyame tie Sa. de benya firi papa mu nyina achi no yebawu yewu achi atemu beba nti utie asie di Yesu Kristo di na sum ne kurem amen Amen. Yesu baaye no na oye asanka akire nipa edi na kire na amasuafo no te ase se obawie na dwuma nyina no obesa akogya ne nkyai na okogya ne nkyai a obesa ba ababu wiase nyina atan awotre ne kwaso enti wode aman bi a eye bone na onyankopɔn bu omo atan ekunkum wo mo no odo omo ye mfato ho ekasa kire nipa ne di na chie awurade me ante ase Amen. jero asem bi wo Luka asempa etidun so ichemu ye aduonu nsia yenhia asem kakra bi wo ho nti adofunum de wo ye bia no hunu sa atemu beba obi ayenko Lucas empa. eti edun so ichemu aduonu nsia Eti a eduso. Ichemu aya aduonu nsia. aduonu nsia ayenko Eso asam no si Noah. aha Any Lot. And now mfato ho. hallelujah Amen. di Yesu Kristo akasa no what Noah any Lot enanimu no aye mfato wasam kire wo mo na etie Nyankopɔn asem Sa na tie. sesei ebra onyame ni betwa wiase so na bai Yes. eti minumia no bedi azanse se sesei usi kosi adamu ana kosi ara saba wo de chekehwe Yes. 24 hours no sesei ana akwaba beduru Amen. ebisa ewiase prepentam se ebekwa wieye Yes. ebisa boninti asase homete awurade nyemfi musom Amen. kwa Luke chapter 17 verse 26. what's that Na said ye Noah nanimu no. eti Yesu so si sade eye Noah nanum no Saa so na be ye onipa ba no nam. saa na baadai Be ye onipa ba no nam. ebeye onipa ba no nam babu ka onipa ba ene Yesu Kristo Sa. ofiri na janchai eba sase wesu no obama Mary ene Joseph ene wo no Yes. amen Amen. eti honam fam no no enipa ba eti to aso Enti said ye Noah nanimu no. sade eye Noah nanum no Saa na be ye onipa ba no nam. saa na beye onipa ba ne nam Odidi. sade eye Noah nanum no Yes. sa wo hwe Noah tam no niam ma Nyankopɔn be se kuro no ba ko ne aware basa basa Sa. ba ma hia oba no aware no wore no ba ko me yonu me sa no wagya no ba ma hia oba no ne na koda dina sa niam no ekoso ana fei kankan ne proye na ekoso o sa abre no so Sa. ansana ewiase akotwe a nipa body se ni nipa dua enti Nyankopɔn hu sɛ saa nneɛma na ekoso o Noah ebra so no sɛ wampagya na sɛm na wanye ne ma nipa nyina bɛyɛ bɔnefoɔ ehyira ka Kristo di da Amen. yɛkɔ
Luke chapter 17 verse 27. What's I? Odidi na onomoy. Enti Noah personal. Nipa didi. Ana nipa sai anom ye. O wale yerenom. Ye ka adidi a. Ye tie obi adidi ana meboa. But edu time bi a nipa bitimi tisu wo say me to party. So say ade bi aba your friend no serve yourself ana meboa. Me na me hu bi da. Madam fi bi na me call golden tulip. Nche ko wura mu na ye kotena baabi. Ana o say enuane na wo ha nyina do pa bi abetima dibi. Na woni po we so na akodo. Woni say enuane ne samo saa. Hallelujah. Amen. Ntobu a oba wodi we kakra no wodi we kakra omo mudi ni de omo wura ha omutimi didi o. Enti enu achi na me hu say ukọ party wo baabi a anase ayie bi ase a uba wona nipa salai obi ekoje aduane ope ehira ka Yakobɔ di da. Amen. Sasam we no asi wo no wa breso nipa didi Onomoy. ana omo sa ya dai. Omonom ye. Hallelujah. Amen. Wo ka wo nomo a ene nsawe nsaden we nipa nya daje we nsa e wo no wa peso te se nne se de ensa abu wo Ghana nipa bebre gusu a omo we nsa no kane betwani atu abeto fom wapo opo wi a odakachetua atu ase na abanemu ensa na so wo ketetua nim na ketetua ne ye ma watete akogu ankurem so what I say na ope alcohol bi de agum na wanoa. Okay. Ono wi ana ba ya patese do mo mpa patese no no mo to no mo nom. Hallelujah. Amen. Say abetwafo to abeni nyina wie omo to abeni nyina wie o ana kwa wensanfo so awi nsa ni nyina gu omo yam. You say baby akotu ni say ya the iron rods ene nadoa ye tutwagu ankuremu a ne de suo gu ho na we na ache Iron rods yo mo kra alcohol efra brochire ba Ghana no mo akotom no mo de agum drum no an sa na diabro na den abam na fe ye frɛ no apetese etuna wo mo we nsa no about 80% or more junior juma. And that's an only child. We am near Mano. Now say, the Shaka Yakobɔ di da. Amen. Sasuba we yana no a paso. And you pay na dear. A man Yakobɔ dia before by no. Sir. It has to so buy no. Now I'll cast some way actually nipa a dinner chile. Yes. Dinamima yashim. But so be out here, sir. Atamuda our ho, a baba. Amen. Amen. Yakomina. And to Odidi. The Tipa didi. Onomoy. Nipa no moy. O wale yerenom no ma wade. Nipa wale yerenom. Na oma wade. Medical kakwa. Edi kosi da no asha adaka nim. Hallelujah. Amen. And who preach here will be mfaho. Sir. Obi ko timbe ka kire o say, "Uye dede." You're making noise. Because I'm a catcher or say, you say, America, already we are saying, baby, and telling Uncle say, or better one more say, sir. Baby, we pay countries in any Arabs and best sorry, Aquati America, America. Yaman the best idea, sir. What I say, what my own sir, I didn't go pump Piada, woman the Baba. Ti omo ye bone a ehye Nyankopɔ akoma ana amanya aka ne nyina so sua na ga na ni bi preach wo Britain post ni duro no so no oni kwai say o preach post ni kasa ya wante ase o no preach afa osa na apostle for na betwa no wo ya say owura uni right say o kenya me ase
Also, obi na nka abɔ de gye ba de a ke fine. Obishia no. So that say, opa draw tattoo free. Say who say tattoo no ma dress ama. Say ni pe draw tattoo tu nani. Say America a man started draw tattoo at 2 money ko suaso. I know the makwai say wutumi ye. Hallelujah. Amen. But when you cry say Yesu Kristo o wi ase agenkwa no wo ka no ho asem. We are Ghana need to ha. Yet the Yankopon say, there be a unya sempa ni bitie. Okay. We say, yampo, boninti, nyamema be say wiase. So tia na unia sware kwa, pebi kwa. Ehia nyamedi. Amen. Kwa etu ama wade kosi da no ahya adaka ni mu. Enti ama wade kopim bra no wa ya dai. O hya adaka ni mu. No wade 120 years and a year adaka no. Why adaka ni nyina no Kenya me asem. Said ye be ya boni a ebeba no nipa bedwane afirim. Sa. Buadu a wo hwe oruma ne saa ene enua bi a wode yi adaka bi no mo se oruma anam se enema nkoyi. Na adwene mu kan. Gwasem o ka no wo mu nti bi da ena bi so si wiase da. Da bi. Etu oruma aya adaka finhye wa ha ne aduonu. Aka nyame asem sipa ntie. Sa. Obi a wotie bia no ye badwemba o. Trase na twi nyame asem o. Pa. Anye sa ewiase we bedu hwamo. Na eda osuru bebom na saase baji so no. Eda ne bo hu se wa mistake but na ka kire. Awurade nkanya ayenda. Amen. Nti olumai no preachi. Ure mfanse kuno no kura te se kumase hanko a. Ure mfanse no person yi wo man ba de mfanse se kuro te se kumase ya. Na nyame asem a oruma yi kan nyina no the whole kumase ni ba ko ntama sakra na gwen. The whole kumase o ni pa ba ko pese ntama sakra na gwen. Enti wono ane ni fie ane ne ma ane timinya enkwagye ewo Nyankopon se san ke Nyankopon boka sa na ekoso we yebrim se boni be wiase a nipa nya hode se de be ye bone se Ghana hade abeto ha abrante bia na bisi na pampa mebo a wana ko fa bae Oyo rasta. akwana do bae do papa Da bi o. akwana do sa de no bae papa Onye papa. a wo kwa akosua Ehia ka Nyankopon din. Amen. Sa brantie na ode sa de ne bae no. Sa ne nyum to kwa wie ya, obeto ne jopade nyina de adum kokei. Obeba bankrosi. Etuma atini mu no. Sa wan hwe ni betrawu a wo ba ye kromfo because wo ni jopade. Sa. Tumi hwe na enema anye no. Mo hwe ne mo ansua. Wiase be kwa wie ya. Yes. Nyame ba twi ni paso. Ebisa de nyame yema ni pa nyina da ni pa atima nyi nyame aye Dabi ni pa de body na tue nyame ka nhira ka nyame di. Amen. Na ensuri ni bae no Na suri ni bae no ebese wo nyina ebese kromofo nyina suri bese kromofo nyina efi ba ko pemu nipa omo ye nwotwe ene Nyankopon gye wom sa sesei ensori bebre ena aba Ghana ni wiase so for na said you say so mo kan ko akira nsori ma wo mo yie di omo pa no omo nsanka bu ba sori a ensamwa ye kachewa wodi ba gie ene ye de ma wo sisa wo ye bani a wo nsuro wodi pa wo tie me ne wo ba chewo mesi atamuda ebeba na ba eban ehu pa nyame de bufuo ene ba twi ni paso asase so sa wotia na wonyi Kristo ni ye ma waso wansuamu a odofo tutumnika na everybody mu ne ewoi amen Amen. Kwa Luke chapter 17 verse 28. what's I Science where lot nanimu no no.
So they say we no one. Yaba lot. They can lot no more. Any Sodom, Gomorrah, Sabina, name Cronia 4. Name Cronia order that. And son a lot. I got them. When I hear it, and then a ma. It will be. Sakromo Funina. Abadani at the boy of Fossa. Woman swimming and go da. This house Sodom. And Gomorrah and Kuakahono. A routine. See a Kumnipa. See a Kenny Petty. Now, I almost said, Omudiagro. Mamma and ma. At the day go through baby. Nothing. A mamma, a mount mamma conobi. Debbie. The mamma Yakura was Mungarubium. No quarter beman on the Betrevi. You pan moi at the da. Just there was so come be in your papa. Etiwe, or maybe a Sabani dosu moi. A true baby, not Barino Tiamuada. A flower young couple. So say Ghana for at the bio for Roman. Omubuano at Tiamu young couple. What's I say? Professor from Manson, Yachino. I don't know what kind of correct. So I said, don't say, I say, Ghana assassin. I am man panning for another. Aye, no pass him. What is the baby was young Marco Dre? I need to blow woman. What do you mean, can't contemplate? It is a Judgement Day Is Real. That's what kind of correct. Okay, yes, Yacho. What's the idea in your crowd? Say, small baby by not in some book, but say, you are under arrest. The 2 million Ghana cedis in our torso, which is 20 billion. They say Ghana, a henny won't be him. Yango Papa no Kuro. To be out to them, beyond. So I'm saying, I'm a tea Baba. You can't see Yango Passam. Yes. And so tell some bro once here. Number 2 Baba. The Shaka Yamidi. Amen. Yoga. Sounds why a lot to Nanimuno. Tell a lot to know. What did you know no more? How should you put it in no more? What toy and what turning? Nipa and I. What toy and what toy and what turning? This is Sana, of course, they say. Where's what I'm a China? Me go Dubai. Hallelujah. Amen. Nasana me can send me. We send the video be blame. Ghana from about 1 hour. Omo from Slay Queens, you say Slay Kings, you Slay Queens. Elipa Mabo. Ghana for 1 and number 4, or no count 5. Catch and say, one more put part with Dubai. Now, one more do one more corner for who can you now? You know, say, almost I'm will be at $10,000 sell 5 to Tonyama Namunko. Or some go to Dubai, yeah. Now, your friend meeting. Now, meeting one say, or move a sex party. I didn't sex party. And I'm for the say, what can I say about Range Rover Sene, Cassin, the Cassin, the Demco? Young Quanaco had it. Was so Ramo, a Baba, a bishop and a bishop and a bishop and in Germany, New William. Mother, I don't know. What we are fucking. I don't know what's the kind of. Now, sir, well, Bama, Nipan no the danger we are. Obitimba say, me pesa me dog, me come and order. Two budget say. You be as much be $15,000, $20,000. Was a craman over that. Say craman who saw bar or the big one. Master, we ask now, Sana, which share your own game, no, that can be moved. No, what we all say. I say, we are see a buyer, who did Yamiam one, Yamanko food no more. One of 4 my say, say, buyer, once 7 years. Oh, my miss, 24 hours. Can take it. Let's have that. Ghana. Now, say, love what? But some a preacher we are see a control. The entire year to come somewhere and say,
Womwa edi kaya sa boni wenu. Onyankopɔn de abufuo yɛ dan ɛbɛsɛe wɔm. Enti ewiase adawa nyina da bɔne nti onyame bɛsɛ ewiase. So one show we are do befra. So one more ne say me do many to form na ma chiri bɔne a ɔdo bɛfra. Nhyira ka nyame di. Amen. Kɔ Luke chapter 17 verse 29. What say? Na da Lord free Sodom call ya no. Enti wo mo aye bɔne ne saa ma bɔne ko do nyame kyɛ nyame soma abɔfo sɛ mo nkɔhwɛ. Sɛ mo kɔ ne no kora mo nse kuro no. Abɔfo ndi ka bɛsra Abraham a Abraham ma mo aduane di esiesie wo mo a omo ka cha Abraham ne yere sala se bedu afse no mo ma wo ba omo wo ba no. Sa abɔfo yi ko du kuro mu hɔ a se so no hin na bo da wuro se na so na afam so o ande obi anim wo mu ya ne sa kuro mu emema no abetwa Lot da ne ho ahia adaya Lot ya te se mema bi aba ha nti wo mo bra ne no mo na emu nkoda nketwa nkwa na awere ho ya na sofo bi preach say ena nkura su bonye asofo ni bi nya serious kora o nyakopon ko say no wa person nyame ko say nipa no nyame wan san kwala san kura nyina nyame an san kwala o say wo mo soro mi gomoria nyame wan san kwala o san kura nti obi chi nyame chi obi a o chi ni fie nyina dia pamu a esase am nyame chi ya no esa mo franso wura mu bie yes nti abafo no ko bi kuro mu no na kuru so abetwa fie no ahia Lot ba ya o mo say owura ya te se mema mi bi aba ji o mo bra bia so atade ni mu apagya tare ni pagya sa na adwe na say sa kukura ma ne se kayo se Lot uti akwa beku okura be di ka fa wo bubu egu ansa na yakun ni awura fie o afede na kwa na no ayeden ana abafo no betwe Lot ko fie no inside ana omode ani fra bo kromofo mema no nyina oh sem kase pa ma Jesus na adema nyakopɔ bufu ya ne sɛ ɔno na soma bafo sɛ wo mo mahwa de na enipa se ye babafo afo mo to nyame ka cha abafo ne sɛ egya no kora akyɛ me na ba sesi a ntumi ka cha Lot wo mo firi fie wontam sa na onyankopɔn wo yenimfo Lot na ne yiri so ba nyɛ Lot yiri ana no bo Sodom and Gomorrah fro Emma to no bubra bane ba nyakopɔn ka sɛ obese Lot yiri a ka Lot nkoda to ka kyerɛ mo sɛ monko na obi aha no anya dai wa ntwana ne ahwanachi nyakopɔn wo nyansa papa nti de no ɔte bɔne mu no de na so adai o twana ni hwɛ bɔne kuro no na onyankopɔn sɛ no do onyankopɔn obesa de boyefo oba de mfa bɔne nkyɛ amen ko da Lot free Sodom call ya no da Lot free Sodom call ya no o jane so free soro toy o jane de sofi e free soro toy hallelujah amen obi a wote ha bia free samre kwe no sa wo twintwi bibia ho a ya adwena temu da ho ka ho sa obi o heaven babia no wotena se buni padua nkonta na wadwene wiase awieye de nyame beye nipa ye pensu odo oja no eba sofi e ka ho en wasa ye nkyini difre bi asa nkyini bi ni asase we so ni wasa de gujenim na de ahometia ebebe nipa dia bra ho pa ne sa tumi ni papa abachi wo ho di card na to janum de bonsamu to janum ha dorofo eja wo yi a edawo te se buya ye be huri watu mu wo be dai dano be ye je atema dano de dia chira
ekɔ yie wɔ adwene so no bɛtu no adwobetefo yɛnkɔ enti adɔfonom ana yɛma no de ato de wɔsɛ atam gya bɛyɛ dɛ ɛbɛyɛ dwe saa ana obia so ntumi nkwati saa asɛm kɛsɛ na ɛbɛwi ase no dabi wawu a tumi ni bɛnya no wobɛba sɛ deɛ megyina hɔ yia saa ne abie wo faal bra bɛ na abɔɔyɛ yɛhwɛ mu na sɛ wabra bɔ abɔɔyɛ na nso nyameɛ ne a ne yɛhuriw ɛgya no kɛseɛ kyɛ po nti yɛbɛtoa no bɔyɛfoɔ no agu mu saa ana wohyia du baabi a na wo nipadua no saa dɔre mmoa bato nwui nyame bɛyina ne ahinta nipa o ɛti berɛ wɔ yi a yɛwɔ somdue ne timi kɔ baabia no adɔforo mu momyɛmfa yɛ nyam som yie momyɛnsuo nyankopɔn ɛfisɛ ɛda bi ba a ɛbɛyɛ bɔne ama nipa nipa bɛtiam so ɔmo nya agyefoɔ wɔnko sɔ dɛm ɛdi bɔne obi bɛte asɔre a foundation wɔbɛtuo no na wakunkum nipa no de ɔmo ayɛ foundation ntwema tumi sɛdeɛ bɛyɛ a n'asɔ ɔda bɛyɛ mma na wɔnyɛ sika ɛbɛka nyankopɔn deɛ so wurade mfa bɔne nkyɛ ɛdeɛ ne yɛhyɛ mu kristo din mu nyinaa no mepa mo kyɛ wo ɛberɛ so bi ayɛ ne kra ne nkwagyeɛ ho adwuma ɛfisɛ awie no deɛ bɛba na ɛnya somdue so amen kɔ Luke 17 verse 30 aha saa na bɛyɛ da onipa ba ne bɛyi ne ho adie no ɛdeɛ tu so ba a ɔse bɛyɛ saa yesu ba yesu deɛ deɛ ano ɔde no ano ɔdene because odi ka baayɛ no ɛkɔ yɛ nipa no fa soɔ na awerɛ ho the second way deɛ ɔno so ɛba ahumupo biara nim ɛna bɔne wɔ ho a wontumi nkɔ ne nkyɛn wontumi nkɔ abɔfoɔ ne nkyɛn saa ɛsɛ nipa a bonsam nam wɔn so yɛ adwuma kɛse paa ɛsɛ ɛyɛ mmaa yes bonsam de bie bɛwi ase a mmaa paa na ɔde fa mo so kɛseɛ wɔn sɛ ɛsɛ nyinaa tete akamakama yi si ɛbɔ mpaabɔ ne ɛkɔduru fie a sɛ wohyia wɔ bi a wonka sɛ ɔne ba ha dabi hallelujah amen na ɔtomfoɔ nyankopɔn ɔnsɛ ɔwɔ diifoɔ a ɔmo hunu adeɛ onyankopɔn n'ani hunu wiase nyina da ane bɔne a nipa yie nyinaa no ɛbɛ n'anim ntɔrɔfoɔ bu w'abrabɔ wo nkonta na adwene sɛ atamu da ɛba ɔde ogya bɛhyɛ abɔnefoɔ wadwene o hallelujah amen sɛ aberante bi a ɛhyehyɛhye because they say watɔn no dwapadeɛ nyinaa de akɔtwa loto abɔfo deɛ no yɛde deɛ sɛ loka wokɔgya loto kɛse ho a singi 230 1444 mewa na wade wo krataa ɛna aborɔfo no ade wɔ mo de aba dana meka kyerɛ obi sɛ wo China ni ayɛ fidie China ni ayɛ fidie aba ha wo ne China ni kɔto kyakya na fidie wo na ayɛ ya ne yɛnwene yɛ ho koraa o na ɔno watam sika hene bɔtɔ mpafu wɔkɔ ɔde sɛ mofrɛ wɔ sɛ cafe casino wɔne China ni kɔto kyakya ɔno ɛ na fidie wasɛteɛ nti sɛ ɔne ne hyɛ ase a na ɔmo adi na w'ani agye wobɛtɔn fie na woka ase nyinaa awurade hu yamabɔ amen ɔti nyame ma mɛse onipa hwɛ wakɔ yie na awiɛ baba amen nti yesu hu yɛ ɔsɔdeɛ a wobɛkɔ soro no bɔfo bɛka asɛm bi kyerɛ asuafoɔ no Acts chapter 1 verse number 9 yɛrɛ asɛm kakra bi wɔ yesu hu yɛ ɔsɔdeɛ a wɔkɔ soro no bɔfo bɛka asɛm kyerɛ asuafoɔ no yɛnti asɛm no asomafoɔ ngoma eti baako nkyɛn mo yɛ nkron no wasai bible say ɔde kristo ɛkɔ soro yɛnkɔ na ɔka yɛ no nyinaa wie yɛ no yesu hu a mokasa wieɛ no na asuafoɔ no soro ha no na asuafoɔ no hwɛ soro ɔma ne so nti tumi no pagya yesu ɛna mununkum gye no firi wɔn nsam ɛti mmurukum no gye yesu afiri wɔ mo nsam yes kɔ na ɔkɔ na ɔbɛ soro ha no nti yesu akɔ soro na peter mo hwɛ soro ha no mmarima baanu bi a wɔsɛ ntade fitaa bɛgyina wɔn mmarima mmienu bi hyɛ ntade fitaa Yes. ɛna wɔbɛgyina peter no mo nkyɛn na wɔka kyerɛ wɔn sɛ wɔn ka kyerɛ peter no mo sɛ gɛri mmarima galilea mmarima ade na mugye na mo soro hɛn
Adana mutia na muhwe so han. Na Yesu afa no nkyɛn kɔ yi no. Yesu Kristo yi a wafa no nkyɛn kuro yi. Ɔbɔ sɛ de ɔkɔ yara. Hallelujah. Amen. Yesu bɛsa aba. Yes. Na ɔma na sundue so. Dabi. Don't say have you kuro a Bible ka ho asɛm no. Nyamba ma na sane abesi asase we so ansa. Kuro be free so abesi asase we so kan. Yes. Esi asase we so wi a atenifo ni nyina be kwa wura kuro no. Ometre kuro no 1000 years. And after 1000 years, bon samba ka abanifo nyina koma sa womane kromofo anya dai emeko ntokwa. Nyakopo be pije kuro no so de kɔ ne nkyɛn. Ɛhɔ na wo gya no be hase aye adwuma. Odofo benyamesom hia wo. Na empapa so aye ka kɔ no. Ewiase bɔne no mo aye dudodo. Nti papa ne ba obebu wiase atai. Amen. Amen. Nti bɔfo ne ka kyerɛ Peter no mo sɛ Yesu afa no nkyɛn kɔ yi no. Yesu a wafa no nkyɛn kɔ yi. Ɔbɔ sɛ de ɔde ni kɔ yara. Ɔbɛsa yɛ dai. Ɔbɛsa ba biem. Etu a ya wo sɛ Yesu bɛsa aba. Bɔbɔ ho twɛn. Obi a ɔmɛsa wo yadeɛ. Dabi. Ɔmɛ pan no ni. Dabi. Ɔmɛ kyekyere wo wurɛ. Dabi. Wo digya na ɛbɛhye wo. Nti na ɔpa sakra. Nhyira ka nyame din da. Amen. Nipa ma kyɛ sɛ obi di bɔne saa ma ofiri bɔne mu adu amumuyom. Tena obi hu onuanom saa o sɛ akwa wei mede ne anema be yiye. Ne ti no. Na so sɛ akwa bi ekum ne girlfriend. Okoji aduro. Na aduro wa fo num de aba o ma dwenim. O mo so am sɛ o ma bodam. Aduro wa fo no. Ka cha akwa ne sɛ sika ne baba ne girl no ne tie no wonku no no nyi ne yamu ne ma. Wontwi mako ne kakaduro ne gende. No wo ho no wonwe. Wurade fa bɔne nkyɛ. Amen. Sɛsɛri bonsam ne sika wo dɔ ayɛ dai apɛ wura nipa mu sɛsɛi. Eti nipa yɛ bɔne de apɛ sika onsuro na akwa na bekum ne gɛ no. Apɛ ovi kɛseɛ de asi ne dɛm. Aho gɛ ne nam ɛtewe. Eti hin yɛ di wiase kɔ. Wala momeya ne ntam wɔbɔ yɛ wo. Asamro wabaya no ani emetine. Awurade awusuro. Wusuro kase kase. Asamro eniye yeme. Ema wasamro wabaya no ani emetine. Amen. Asema meka kyerɛ wo nei. Yes. So de bɛkɔ adwindwim no asaka wadwe firi bɔne ho a ɛbɛboa wo. Atem de nim abrewa enim akɔkɔrɔwa. Obi abɛgyina katoya. Obi a. Ɛnse de na nka Nyankopɔn pɛ ne sɛ akanipa nyinaa bɛhyɛ ne nimonyam na nka atra so wɔ trenim nipa se yɛmpɛ yɛbɛyɛ bɔne. Ntɔno so abɔbɔ ne ho ba. Mesi atemu da ɛbɛba. Amen. Amen. 2 Peter chapter 3 verse number 8. Ɛkyɛ ne masɛm ne ba na wieyɛ. Nti nyame ma de me ka kyerɛ obi atetia ne sɛ bɛsɛ mbisa wo sɛ wodi padia no bu ho nkontaa wodi bi mu wɔ papa wo ana wodi fo obɔne wo. Mbisa obi wa ne dressing kwanti wɔ kɔbɔ nsɛm gyem. Dressing ɛde ma bebele kɔbɔ nsɛm gyem. Wo sɛ ɔba abru. Wo ka Sefania chapter 1 verse na wa wɔse atemu da no wo mu a ɛhyɛ no na fonta de nyina nyamba tuo mu agugyem. Hwɛ ma dodo a ɛhyɛ ntade bɔne. So say underwear na mudi atiasa abɔnten meboa. Sa underwear na mudi apie. You say abɔfo na start ebo naked. Ni ko hyɛ ade no a on hyɛ pants na ne ho nyina agu hɔ. Na obu a ɔde wɔ kitchen no ɔde yɛ ade. Ɔmo so na de we nyina de ɔmo hyɛ ase practice a na mo amu nso nyame na ɔmo de abɛwura mu na mo so mo yɛ bi. Before dem mo bɔ
You can't have ya. Have ya before kuro. The soccer babu ni ya. Etin tua ojakopon ye. Where no Africa. We say yay. Ani nyamede na sema ye. Etin no ma bi bia bi say emwa ye. But ye nyankopon boni ye. Onyame betua ye ka. Ehia ka ni. Amen. Kwa Peter ngombe to so mienu. Etimi ense nche nwotwe no. What's that? Bible say Kristo da na tifi asem. Yakwa Na adofo. Mumma ade ba ko ye hinta mo. Ntoase minka kire mo. Emma sema mi ka hinta. Se da kro ye ebede ni fish piapem. Oh. Mo free preach ya che. Ati abere. We da ko pose nka che o se. Emma asem ba ko hinta. Wasi da kro ye de. Se da kro aye ebede ni fish piapem. Da ko ye ebede so fish piapem. Yes. Kwa Na fish piapem enso ni se da kro. Ana fish piapem. Aye nyankopon ni se da kro. Yes. Eti we put sa nyame a cho ma ye no. Nyame huru ni sa. Ntupa. Hwehwa twensakra kira kwai. Amen. Amen. Kwa Na erade nchare ne bose ho. wari nche ne boche wo. Se de nipa bi mu se eche no. Hallelujah. Amen. Wurade nche ne boche ho. Wono onya kasem to ho a eduru ope ne wa ye ho adwuma. Nti atemu da meka ho asemu yi. Nyame a hyeda na to eduru ho pe obaye ho adwuma. Ntupa firi nana sakra wadwen. Yes. Obabere wa no be hia no so ahe o de say maternity o say ade ayo. Abrewa no. Na ono so esi na ha. Abrewa. Obo life. Eh? Kamo mrewa mumu na mutu mabafo no. Maba ne ya no so di akiri. Obe hia abrewa ne nsa. Nsa ma Berchie sini mbayifo. Oba bia ba hye o se bia so kwapu nsam gem. E wo babrum. Kani nyina. Nsa asam ye nka to sa bibiem. Dabi. Do se mo am ye frem a abayifo no no ma hye wo mo nsa. E kire wo se wo ye bia wo bayiem wo kɔ he. Ade bia nyankopon ye tirinwi osi yesu kan se nyankopon mo bia tirinwi adodo enti oba se wo kofu obi tirinwi gu tiri so a Bible se emuani mmere obi ade nti sa de na wo ye no wani abire obi ade asem da so Pa. wani fa bonu nche Amen. yese mama no so aba no abadwisa emfiri nyame Aboju se. bodwisa emfiri nyame meboa na muto no na mode sra na etwe ba yesu twam Aboju se. na we ka sa obi aba do paw de nyame amfa ma so ba ya nyame bu atai eti bama bia wo beto duro ade ba sra so bo so fa bodwisa bia wo bi nyame anim tem say nyame hwe wonu ma ho sa bodwisa ntini wa ma bie wo so pe woni abrade wo bekɔ jem Emema. Some Mark Christ. hallelujah amen ese ni ba hiyo nyame ni abakɔ de pe this one ya careful na ma nema dada wa wo be kachire wari fo bɔne nkyɛ Amen. ma wonya na me Bible me say bɔ adofo mo de ba ko hinta mo. it was ye Bible say ye ma de ba ko hintaye Efiri se. efisa Da kro aye ready fi empiapem. da ko ye wura so finhyia pem Na efinhyapem no se no ade twam. ana finhyia pem say nyankopɔn no ade atwa mu Na erade nchare ne bose ho. nti sɛ de ye bu sɛ ana dada da mae no 3 days kura enum nyankopɔn Debi. de wonim nyame to nyame ma obi ansakra o hallelujah Amen. yese de na abaso nofo ne to me boa No for me to. Body therapy. nofo ne to na aba me boa nti sɛ minya nofo nya to a menya ka dem Kani nyina. One oko. yese mo akra nuo na begu ha Yes. ɛna mo de sra Yes. me boa Eh. wo be hie obi ni mu te sɛ ma ha saa na nyame bo ni ba Corset for no. hira ka nyankopɔn din da Amen. ɛna hwɛ wɔn mo yɛ saa de nyinaa so nyame bepira wansa na wɔwuo Omo pira omo. na sɛ wɔgɛ baako nyame ma ne deɛ na dɔre mmoa ɔda hɔ ne mmoa mmoa firi ne tu no mu ba saa Apro. Tuna pro. obukum wie a na ɔma na dɔre mmoa ware mfa bɔne nkyɛ Amen. sɛdeɛ nyankopɔn bɔ wo biara wo nipadua na dirini ɛmpɛ bi foforɔ bi anka nipadua no ho na ɔne ne onyame ne nim sɛ nti a ɔbɔ wo saa ɛhyira ne wɔba a
Watrasia, what's the sanity you da? Hallelujah. Amen. And Shani Balma, what the Trasia Kukuma would have and San Woba. Yes. To bring a bowl is more open the park on Conforno. A man can mad and Odomokoi. Yes. O Christonia boy, man, son, or what the more air trail. Ya trod the hotel. So we a Christoni or Baba, I want to dance and I'm all what day. A German a trail. So what ya? Sharipa Gassi and Cassa, my one in Timina Quata. When you're the one, you want to die. What about your mind? And I saw about sorry fear. Asa ya Kurunku. And Fafi my chest of war. And Fafi my Yamian. Dinamina, Mumian Shawi. I got a kilabi. Was super Pomas Asia Jesu. Yes. Yamadi Asuka who bring the pa. We say, do not know Punyango Pon in us. Body of Fabanita. Amen. Now, I didn't tell the bottom. Running China Bottle. Said the Bill Suicide Channel. Said the Suicide Channel. No, a man of butchery pea. Young man butchery baby. Said the Baya. Said the Baya. Obiana. Enira. Until Nipabua, Yami Pesua Jim. Be our counting one my. To me, Sawagin. Sawagin. Obey to me, quite draws who could get drew. Some of the quadru be cool. I drew. And a man baby. Quite draws who could get draws what you be cool. And pass a beman on your minimum. What you drew by you, wolf, what bed you in them. That's our baby from me, and I could also watch one sister. Moi was saying, one come one two. Now we did not, or would I take Praka? So the commission to one and hallelujah. Amen. But I am a coaching plan, and when you call her, what a question, and I'm sister. Or Boakahoma, or say, or Hanquadan, or say, I am keep quiet. You ding. What's a Praga maybe? Amen. Amen. Napom Paya, sir. Managing and from because I say, we are not done, we are simple. Yes. Yes, it's so bonus. Yes, such a bonnia tomb. The amount bonus why a dinner. What a floor. Come up for you. Dino Croma Yangopo. Now, your boy and power. Yambaba. Banamaso. Above from Penifocano. At the 4 by number 5 at Dinsam. Rupana. The Sawati. A black Chai. Amen. Amen. Kaosa. Na wadi chana bosa. Wadi chana bosa. Celebrate say chano. Celebrate say chano. Nemom. Omanu buchari pi. Omanu buchari pi. Said ya onipa bi anyira. Sana be onipa bi anyada. Na wo nyina be kwa adwen sachi. Atemu na be wiase nyina no Nyankopon wo ye nimfo papa. Wo ye nimfo. Mo no kota Yesu ye no okwa asase ase no. No apesofo no. Wo mo ante Kristo ni mu asem. Da bi. Ane wo mo so onyame bu wo mo atan ekum wo mo. The say yes, a quasamado, a diasampano coachere woman. Said a ya better toss me a new now a who force for there will be a monosobo. So don't go more for it there. Yamishi woman, she woman crack her home. Woman there at the room almost have a beam. Deny for the social charges are quite. Yes. The brother do. Amen. Amen. Nature may do no. What's I? No, I don't know so for. Let I'm a so before. Let me pass you for. Yes. Cut. A moon was so bad you could do. Into Dano or should be bomb. Yes. How crack a car can so. Emuna Kevin, I say, a bomb, sir. What time about was a hey. Munipan in Friho. Munipan. Hi. Munia Heno. Munipan in Friso. Hi. Dear Balo. So you penny more, sister. Can you penny better? Was so the boom of Massasia was so now you do. Do what tell us to bend to be a Shamorium, never penny unity. So before nothing near much as yet, a year to make the abon of 4. Machine na Sakawaka, Obitia saw him where by 4. So once is our dinner. Whom the tumor, and you pay your home, by one someone, and do a couple in some give. Which I saw him, a bad but or your baby for. So once the son, by you do coach him. Yes, I hear pants on a yes, Amen. Amen. What?
na ɛwɔ so owufoɔ wɔbɛ so owufoɔ na ɔso de kukuru betwam ɔsoro kukuru betwam akɔ na ewiem fiti aseɛ bɛhyɛ aseɛ ewiem nneɛma wo wiem nyinaa nneɛma yɛ hunu nyinaa bɛhyɛ aseɛ sɛ hye yes fa na asase mu nneɛma nyinaa nso bɛhye asase mu nneɛma nyinaa bɛyɛ ɛbɛhye hallelujah amen wɔn ade ho to wiase adwapadeɛ so deɛ na bɛyɛ sɛ abibifoɔ yɛn nko ara na da biara yɛn ho ba sɛm ezu ɔsɛ lɛndi yɛn ba so yi mo asɛn no ɛgyina ni bi akɔgye just 3,000 pounds akɔtena radio so aka ɛkwaye a mo nam so a mo ba ne nyinaa kyerɛ wɔn so wɔn so wɔn bɛsi san na wɔn yɛ ɔmo ase san 3,000 pounds obi hu sɛ wokɔ so a wɔn bɛ so ɔfa kwan mi so ade ɔhwɛ fam sɛ wɔ saa mentality a wopa asesa nyɛ sɛ anome bɛka wansa na wawu yes wurade fa bɔne nkyɛ amen kɔ enti yɛnom nyinaa bɛsɛe a nti sɛ wɔn nyinaa bɛsɛe a ɛdeɛ bɛn na wɔsɛ moyɛ deɛ na aseɛ yɛ ɛwɔ nipa nyinaa ne abrabɔ kronkron mu ɛwɔ nnipa nyinaa ne deɛ ɛne abrabɔ ɛti kronkron obi a wotia no biara no hyɛ aseɛ sɛ wobɛba brabɔ kronkron yes wobɛlivu holy life saa bibia mu wobɛyɛ pɛ obiwa ne haw ɛyɛ korɔno nketenkete obi nso haw yɛ nkɔnkɔnsa obi nso yɛ nyaatwom ɔba nkyɛn a ɔwɔ ɔba bɛka nti ɔba nkyɛn bɛsɛ wo kyerɛ wɔ yi a ɔno ba na ɔbɛsɛ wɔ nso akyerɛ wo saa afɔ no nyina nyamba bɔ ɔbɔ man do ɔmɔ kɔkɔ gyem wade hu nipa mɔbɔ kɔ na onyankopɔn ba no bɛyɛ ntɛm nyame ba no bɛyɛ ne mmayɛ no bɛyɛ ntɛm nyame ma no bɛyɛ ntam yes kɔ ɛno mu na ɔsoro ɛbɛsɛ ogya asɛe nti ɔsoro ase bɛyɛ dɛ ɛbɛsɛe ɔsoro ase ɔka ɔsoro ase asase wei so yes bɛso gya hye asɛe bɔne nti nti mu obiara na ada wo sɛ ewiase ne yɛbaa mu no bɔ berɛ nyinaa wie na awu kɔ asa hwɛ ti ne yesu baeɛ no ɔnya ne obi a no wawu nanan no ɔde kyerɛ sɛ ɔba bɛnyane awufoɔ obi a awu 4 days ne asie no a ɔhyɛ aseɛ porɔ na ɔde tumi no frɛ no bae ade display kyerɛ sɛ ɛda bi akyerɛ ɔbɛnyane awufoɔ nso nti adɔfo no momia sesa yɛ akwae na onyame adwe mmerɛ yɛ adwenem ne ntimi nante sɛ deɛ kristo pɛ ɛbi sɛ abufoɔ a nyame de bɛwiase so atemmuo bɛba bɔre bɛ na wobɔ atemmuo bɛba ɛkwa bɛ na anam soɔ atemmuo bɛba adwe bɛ na ade nanteɛ sɛ woadwen a saka woadwen amen the last quotation Isaiah chapter 13 verse 5 na mefa sɛ mmerɛ wieɛ sɛ berɛ no kɔ nti nyame ma obi a wote ha biara no nyankopɔn ammoa ma wiase sɛ wodeɛ bɛdi wiase nko a wo ɛmu wɔde wo ba sɛ wodeɛ ɔpa yɛ bɔne kakra du baabi asesa na bɛsom no na sɛ wo so deɛ ɔbɛyɛ bɔne nko a deɛ a meka kyerɛ wo bɔne akatua da hɔ twɛ wo yɛnkɔ Odifo Isaiah ngoma no. 13 verse 5 what say? Eti dumi ensa gichemu num. What say? Isaiah chapter 13 verse 5. Yɛnkɔ Ɔso ofira kyirikyiri asase so ba. eti yɛwɔ Nyankopɔn firi kyirikyiri asase so ba Awurade ne abufuhye akɔdeɛ no. wɔsi awurade na abufuhyia deɛ Akɔdeɛ no. obi a labeli asefo wɔ baeɛ wahwɛ bi pɛ bia hu sɛ nipa mmɔbɔ kyase na atwi tuom fie nso apemfoɔ kɔ ana na mmɔborɔ akwara ketewa ɔmo sɛ yɛfa rɛbo no a ɔmo wɔ nneɛma mu de fra koke ma onom ane nipa kuma ayɛ ɔdɛ wukura tuo na bɔ nipa so bɔ nipa tuo ano wani agye ukum nipa ano wani agye wɔn ba gan ha no yɛ interview obi saa na wɔn ka what obi tumi bɔ wura fiem na maame pinfo wɔhwɛ ne saa na ɔde sika awɔ ne yam na nipa no pie na maame no bua hwɛ nipa kora fam no no nti adafo no motwa mo ho yie na bɔne so aba no do ti bɔne aba so no nti Nyankopɔn bɛsɛ wiase awurade nyi nipa mfirim amen Ofira kyirikyiri asase so no ɔsoro. ɛtɔ nyame fa kyirikyiri asase so ba Awurade ne abufuhye akɔdeɛ no. awurade na abufuhyia akɔdeɛ no Sɛ ɔbɛsɛ asase nyinaa. nyame bɛsɛ asase wɔ nyante mɛ
my life for me are careful. We are very, very careful, papa. Because sir, messing with sir. I don't know about compare. I don't know you should be who you are. Dear money now. A branch and Pina Miasamote. Oba and Pina Miasamote. The blessing town consider that. Amen. Kaiba you outside. It's moon charge. Do or say about the phone charge. Now I rather than a bang. A dana bay. Now a bassa or say a few or two for no. Or say a bassa day. Or say a few or two for no. Or say a few or two for yame. One boy you are seeing no body pa. Or so I say. What's a bika? It's a me I'm out of my car. I'm a package to put the machine. I put with my became. Me I'm out of my car machine. Put it in my country. I'm starting to car. Me I'm there. Starting a posse. Not your bono a bus as you were swinging on. The one mopra papano or besano, sir. Amen. What? It's moon charge. It's about the phone charge. Now I rather than a bang. I don't know. Now a bassa or say a few or two. I don't know. Bassa or say a few or two follow. And send you go. And you dano and send you Mubaku. Now or does any be a come a ben nanny? Hallelujah. Amen. The Papa dear Bobo, ye says in the 10 1 can the Angele. Umbasi and Casimir and Ganjam. Some of the numbers young Ganjam. As I'm not the Yakano. Until next. So to Bonimua, open film. Now, when I'm in front of the boy for whom Chawamo, I tell you that, sir. To free neighbor, papa. Amen. Kai was I? And send you go. And send your mother. Now, or does any be a come a benane? Or does any be a come up banana? Now, who bet you on? You bound to you. Now, I can continue our hope of Kutawan. Hallelujah. Amen. So I will some payment to get your pay and come say yes, before we have. I will send one dinner and I do the swoop. Who you are Basabasa now? Now you appear me boy, when baby from womb. I tell you that's Annabe. Sir, I tell you one for us. Now, and your man at deep bunny passwa. Oh, now you are Basabasa. More pressure, would you body the Mamude? Pressure for Pressure for almost everybody. Mamude, sir. Oh, pressure who said Pressure bet Marco better 700. And so, no one, one what they jump. Mummy and Fanny Niagro. A brave woman as I said, the fear who what? What? Abrabobia ultimo and your piano. But some catch out Nessa Jai. Never who tell us to Christo. That's why Nasam Lebranco. Now, Obehu Yao said about our war. Or so bad. Obehu Yao said about our war. As some Bible came, or maybe all the beer did more dancing. Sir. Mama, what are they? So about what can war, not at your good say. I walk me. Ya be kwa mini ansa na hospital. What matter kwese? David. E ma no mun so nyame no. Obetime du ku atam saa kopen so obewo. Eh. E ma no. Me twa me wife, am second one third born, me ne ko hospital. Say the mercy be do omu kunu matam. Ya ba ne yakwase ampa ne eh. Me no na biemu o. Me no na biemu o na so boa acha aboso me nan. We know the Ajaham is over a child of so many nine. You will cry. Hallelujah. Amen. Yoga. Obasha who animuha. Nipa here who animuha. When you bear soldier from any Madam India Majors Mahamuya. Who can a number of Bishia? Hey, Berchie soon near. I will call him. We shall 8 too soon near. You want to hear about Munchamba, not I. Hallelujah. Nipa who susu no be chia no sa urade hu ya mabo amen kwa wasai wose hwe urade da na eba etimodeni anibra ni abufu hia sa obedane asase afo timodeni the guy will be a rebel leader rebel leader onsuro moja rebel leader on found say obetwi tuo dia ababa spray wa hanyina ala Nigeria bo ala mfo nyesa no mo no omutim kwa so kosi ada na yakotwa so da ho ahia obia mo pani din a etu petro atwa ho ahia na etu petro agunsa na alokopo na etwa to ndi din na ma mo pa na basa no obu wura mu a na abusawo
did the say. If I'm Daniel Amunike, you chat. And I saw for back home do a sofa. What's your name? Was my name is Ibrahim. I send it in. So I'm going to say a friend Ibrahim. And I'm going to say, we are most of my Christmas. You post them so open there. Massa, as I will be asking you what I said. So one thing to be here, I would be in any mood. Now, founder and leader would deny us. Ibrahim. Say from Ibrahim. No, I say, are you a Christian or Muslim? Or I'm a Muslim. I'm that. Now, how's it? Shout your face. Massa, you better do one you. Yet, on Yamia to me. What should I cry? More, you know, Yampa Massamo. Me preaching or baby to Bushman. Baby to Bushman. Me preaching or Beatrice Cosia poor Pitria. But I am here crying out here. Then you go pass it. A brain investment was to be. The make natural beauty here beyond say. Fat count, what you shall say. Said when you go dear baby, Yasin. Son or Bessan Baba say, sir. Do for Brabo and Miriasipim. I saw now calling ya, Jai. I saw the anchor on once and beyond. A new Christmas, sir. Yes, Brian, what the car. Bonnie, Chile, pass up on first woman yet. Woman free body mumma papum. Yes, I'm a preaching prosperity beyond Jennifer. Debbie. And yes, who say, upon from years with Jenna out or preaching. You dear, if you young upon them. Sir. One more Muslim young upon common whisker. Who quite what I say? I quite first on this again. Our woman, the idea baby, I see. But great was a wine. Woman, the idea baby, I see. Your woman say, idea the baby, I see. You are able to do what? Almost share. You want to be a fan from them. Woman, one more you know, we are sitting now, quite back. No more Jessica. No more you know, no more young fast war. Woman is a fool, yes. But one of her says, come out with someone and tuning your mental wall. I can say, yes, one sit there, two Suminame. We don't go to a penny over here. So be out here, piano. So when we kiss our child, swap for a funny year. So who know? And any moment, Punimpu. So the master must. Running up on your mother. Running for a bunny chair. Amen. O me intiminya so sre ni a okoma ne man. Amen. Na sanchana Kristo pia nya kontumi to chira da. Amen. Bon sam kase pa. Ma menya announcement. Hallelujah. So say mo bamba abon de obi enum say eguso aye preach wo Ezra TV, Ezra Radio. Ko sera no pa bia no so ne wa fidie no so. No nwotwe ne fa ne yapon. Ebenada anadwo no nwotwe ne yapon no nkro ne fa. Meme da nwumre anyume no so ne yapon no nwotwe. So say nyame aboa ma Silver TV ne Silver FM asabeka ho. Nti Kristo ya domo a ena nwumre yi so ofi a ebo no nwotwe pepepa fa TV no to Silver TV. Fa radio no to Silver Radio 98.3. E baba be Kenya me asem. Ana sechi bi osunwan. O mo se message no ekiki. Dia fa mo akonoba FM 92.7. O mo so mo se kwasi ara no pa bia no. O mo fa mo osunwan ne mpotam wo nyina. O mo so mo sechi no kwachiri pa. O mo fa mo kwasi ada. O mo sa fa me brada nti se de wo kosunwan ene bunu elia ho a. Udu ho afato 92.7 ne tie nyankopon asem. Brada nchira wo bia. Amen. Hallelujah. Amen. Enchasa mena kachre nyamisa pakani ndifui. Yampa ba kwanka hwe. Amen. Nyamia num nukureni. One yakasa. Awurade amoni nsenka mu tumi. Pa wo kase nyina ka bo sam de me safa ma hwe me de natural kitu bi. Aha. Cause now no preach now say be ma de o ware a eno yere ntrabusu afi one madam fo bi attest me. Eh o papa so the pressure ma ye pa o. Sende o ware de a nya busu afi. Sabedi
nyame nipa akasa wie wɔn a wɔgye di sɛ ɔne no kwari gidi asɔre ebetu anamɔ no mpanyini ɛwɔ ha ontu anamɔ mmra panyini bɛbɔ mpaeɛ ama ɔsabere ya na mpanyini akɔbɔ wɔsu nyame asɛm a wakan wɔgye di sɛ wɔne no kwari gidi asɔre ebetu anamɔ ɛwɔ